Wora kwa ni de o se maami Sofia Kufu wa ye nyame so ade pa no wa kire se o ye mamba pa ekoba ne sen na aban no nipa bi e wabɔ ondin se wonya adwuma ma oguso a wo ye wakatua yetete a omubu afu yi ejura seche duma se Anglican SHS yesi yahye yesi dani ho from farmer wonom ene ahomachen no num brem ho eba no nsia no ayro sembi esiye e wo sofo lai ye mu asem eba sesia ye beko bantema abato mpesi aso awura no mpi ye tete mro no bi su tiam sa kromfa weremfo etu o mani se prechiwa ye nuanom Sompa 98.9 ato yankra bi firi so nwa kire se drivers bi e kire se enema bi ha nti watu anamon bi a mpanifo so abamu sunyan wa mantam ne so afo akasa se kwanboni anipa bi fa so sensu ansuwa no yenyai na ya fa troni ekwan no so ne yakopiem wa hafo mantam no mu police kasamafo e wa hafo mantam no mu eye opani kwadwo boache na wode nsam bi ama Sompa kase ade hye bi e wa piete wamba be PM ni abedi nkomo ensam no ebi ka ho awie yasim kunwa dimpa National Health Clinic wose brakuma se de cham so ye sawo yare sanso so na wi oso senior high school se yan kan kire se fa akora na bra business general at home economics ni yakeka ho wo ye adwuma na kama e de ma silent night guest house and event center se bra be ye all your programs no e wo hobeda na utum se niam be koyie de ma wo nyame ya adwuma memenda anwume no nsiampa mu kosi no nkron memanti ya ma ye nhia ya Bolivia Enterprise na fefro sinno ane nro na wode badwa so no agro ni poso kura ma bro mfisa sika sam de huhia FID Google Play Store hold download one app no pe una wo kro no internet amatimi de ho ato so no cloud internet. Of course they are the fastest internet in the world. Aperitivo 5G miso drink ahoden ko a unya bi a wona wo kro no Abe Herbal Clinic tano so apatrapa new site ho yare bia bedwane wona da roma na wie yasinkunwa ya den sam no bro wo hini ni ama krancha dazo asaf mami premaini mene nana kwabna kase live e wo Facebook YouTube no ye adwuma ye nuanom centers bebre so taye che wiam so den sam ma de hia edi akone aba ye kajagum ani ye kofotro science ye ho enani nansia mami ne papa no mu a Wamu pension hun sem yakwa bibia o sansa ban no domestic debt exchange program nti wopeso wode ne sakwa ko musika akwa bibia wo na anu fiada madam Sofia Kufu wasum wo man mu pa wonu su ko gina mu bi emani pa bebraka ade afa ho sada na aka ne general secretary de Ghana Pharmaceutical Association wo Rachas for Joageman wonu su ko gina mu bi na wo mu gire mu a engese bo apaye wo mu se ne de keka ko piemra che bedwafie sanso wama na motete so raka no foriata e ba begina business committee no so anim yentie wonum kire mu yi Charles Fojo Ajiman, a pharmacist and a former General Secretary of Pharmaceutical Society of Ghana. Well, I feel that it is highly inappropriate for our age group to leave the aged ones to be the ones picketing alone. If we believe that they have a good cause, we should be joining them, and we should show a good cause to them that yes, we support their cause. And I believe that, and as a matter of principle, I don't think that as a nation we should let the aged who have carefully planned their pension to depend on their pension returns to be the ones whose money will be used. We should not allow the pensioners whose money they are carefully planning to take care of their medication and their food in their pensions for their money to be used to save the country in these times. There are so many options that we can use. So I think that it will be highly unacceptable for us to see them, even one of them lose their life or not be able to feed because they could not have access to their planned investment. So it will be a taboo. It will be a taboo in the entire nation. And I call on CSOs, the media, the clergy, the imams, and everybody. We should rally and say, this is not the money that we need to save our country at this. My name is Louis Tebretu. I'm also a pensioner and a bondholder. I'm here purposely for this because I am coming from Oti region. When last week I saw a news flash that pensioners were picketing here. So I decided to join them this morning to also add my voice to it. Sorry, 2017. The last benefit was in September 2022. Wey ye mama ne papa no ma akobodompem e wo sikasema so ye ho na former general secretary di Ghana Pharmaceutical Association Rachas for Joageman ono so kasai bi
Yanko ya nimu wo ensam foforo mu aban no etu anamon se yesika sam nko yenti wakọ IMF se mpanifo hwe na sika sam beboa na bibia entimi nko ye na IMF mpanifo edi susuduro bi ema aban se gise woduru ha ansa na sika sam otima sia hu kwan pa obetimi de afa so na akoye sika sam emu nkomodie ne ya tie se aban no kire se ohamu chichemu edi wotwensia wa ben ho ya kire se wo ya wie hyehyeye ne ekwane a I am a penny for the man and said, one new ho, and son of Matimi Abamono. Now, but say, I just see a tea, say, ye panty, and never wura, Christian Tatijan, or your beer with Nimity. I was sick some year per year now, why or Sakwan so. Mira, I rather some drink a woe. Thank you, once a Papa, now promise saying, Yamia do me hoya pan, also. Yamia don't be biabo, say, I buy no, I can't say ya. But our Mamuna Munimity, I was sick as some, we be any among a bam and channel church. A real fire school kakra. Sign a banner person or catcher and a man for Pempen so yadri. Yo, ni opeso chene nyina ne se uyi nipa oha omo eje omo participate in a buying the bonds na oton ne mre bi omo toye no a emu aduotwinsia no ye 86% de omo sign on to the new scheme aban ma ya so say na enye possible say old scheme no we're running out of liquidity enti onyeska or the maturity no so or the betia enti oka say with the help of development partners I know IMF ka ho World Bank so ka ho no there they've made adequate provision for liquidity support for new bonds now or more no enti size ka no mum available new bonds now once you sign on to it no on benyeska etia if we say ni dia ni padodo a mo sign a buying bonds ni nyina say individual say corporate entity so whichever category that you find yourself no say yi or ha emu aduotwe sia de ya de a o ma sign on new bond ne say o mo new one me Christian about say ya aha say no pensioners no ya bo mama ne ana o mo ya we de ekoso yi yo earlier arrangement no na pensioners no eka ho a na no ye pension fund na nso nyina ye nim resistance labor unions no stage say omo mpene ma aban eyusu omo pension fund no emfa nka ho no edi be 1 week aban etan kwotena ase ekoye revision eyi pension fund ni nyina edi free mu sami aye kese sa pension fund no enka arrangement na ye ho however buying earlier arrangements now are amended and what not individual bondholders were exempted, but later no what do ever become home or the individual bondholders no ever become home. Now individual bondholders no your categorization and every 18 years cost ring no Ghana hana de qualify say go into any contract into sa for nyina so sign our contract no be. It's just unfortunate say you were a particular group of people be emfa say o 60 years omo so kasa group no ho say omo mom na omo sika no akoka sa bond arrangements no ho omo nsankan ye enti we need to clarify the fact say aban and single out any pensioners say or do musika ka ho there be pension fund no yes statutorily no aban crop otu omoka nyina omo be ko pension omusika is what the more no there officially no aban ayi afri mu nanso ebia nipa no aside arrangements ni na no no schedule da ho and na what the akwa bond say bia 5 years time and 10 years time or baba be gina there and no under the categorization of individual bondholders no omo na eya nti on share and single out pension to be say ebia odo musika ya na say odo yefi tachi wo hwe since day one ya sa nkomoboyi ekoso ne ade no a yen kanyame so nokre wonim de osika semu ya papa no mu ene ya maame no mu ye na omadi ne yie you see as I find a very good balance between say people the Ghanaian economy not afloat and it's the livelihoods of the individuals that is the citizenry and also will be protected. The choices are very limited. Some you know, you find say be a June na yen sanka some way every
IMF ebe ya ebi tuma ba say bia aban entimi ntua aban akatua for krampo ontimi ntua omoka na ye nim se omo nso na edoso a nti aban ye se onye sika emfa ntua omo a the consequences are dire obia Ghana ha ye culture ne the way sitie no obia je akatua bia bosome so akoko fefie kakra omane ma mi bi omane papa nso bi ena mpanyimfo bi mu omo nso edan no aside mpanyimfo no kra there are other vulnerable people in the society yenkwala and we be no the school fees nti aban choices no limited in the sense ada say ebedru June na yentimi enye sika bia ntua aban akatuafo yenim say omunya sika so emfa ntua school fees sa mpanyimfo maamefo ne papafo ya pension assign women and also nya sika emfa ntua omo ana say 77 previous no pensioner bia ono akoto individual bond say ebia me be sika fa akoto aban ho for be 10 years na 10 years no so am akwa GCS kano eyewo a in the shoes of aban am be sure say you will have made the choice say near say bi onye sika no a nya de say bia 3 months no woje ana 6 months no woje no say we dey kwa aban ho for be 5 years na aban be me sure says if we're all in the shoes of government, that was the choice that we have made. And say me tie we ya Ghana for yesu so mfa ya adwen enkomo bebre say IMF ba wo ba mu no ba me sika sematimi akoso no e bia ban na kra say hwe ba bi fufuro based on the wo kan so net there is no choice ye ni ba bia ye betima akwa sika fufuro bia our only choice now is with the IMF and omonso ayete your debt levels, sustainable degrees, or my pre-disbursement conditions, and yetimi and said market. And the choices are, as I've explained earlier, no, they are very limited to government. In PSA, your first one, you beat me. Ora Christian Tachijan, Eradia Sumdu and Kao. And Kawan's Minia. Opania, and anything coming Christian, do another Christian Tachijan, or your beer. Wabin na wonimde e wosika semu ne nkomobo ene ne nkotwetwen yi aka ne twetwe for the man di isi amanyoko no owura Samuel Koko Anyido wakasa board Chief Justice Mami Sofa Ekufu abaso papa se nye nipa nyina da na de bi ntwe ye wono anaba mu a otumi nya kokuduro se kire no ka ni nyina ne se na no fotosanso ya mami yenka bi nhwemu o ye be wansa Mami Sofa ya wachim ye fitedu kukrantabo no no so akogina obi ese de ekoso no enya de ye woni sentwofo twetwe nkomo eno se enamra kwan so eye trimodin sem ena ban ni didi enkokrafo ne mirwafo yi eno na nam so makwa Anyido wonso edna no atum bie ya wakasa maame no waya de papa ese Ghana fo nyina da etumi ebo na baso na yesua na nam otuo ya watuo yi Yeah, mommy, for Olinia Oil. Makise, she retired on her pension. Sorry, she retired on her full salary in the police car at the home buying. That man, the car, man, he say. So the truth of the matter is that, as far as I'm concerned, he's talking about some investments. On why? Apart from that, mother, Unia Bobby, Shina and Sanju and two dear one. Janet Derina about the one. Ubende. And he said, for all you know, she has friends, she has colleagues, she has relatives who are suffering. And she doesn't think that we must just sit down. The president Nagasano Kaja is that we should be citizens. We shouldn't be spectators. Think idea where I call my men on the Fakokabia. We are supposed to make one. After all, 80 another 90 and last year, Oman Sorentia, Omagasama. And that's for me, for all is the catcher some time ago. The Kumasi one or the kind those days are the president before the positive defiance. So there's something about it. Mamma only will be at them. They are gonna fall and I'm not working. They are gonna fall and I'm not working. So I think that good animals is saying behind closed doors. It's still Sorano Pana who said Nitam Yelubi Ham. So say the Najuno. Into GD pass Mami way with access that she has to government, access that she has to people who GD pass on both Biapumu and Kasawo them. Yeah, sorry, no Babo. I mean, what are you talking about? Say them with the Upon then you know, pass, Mammy Super, pass, or sorry, and no sorry, no baby can or sat at the Cotina, usual finance. I doubt it. You're sure that why you're not from Mudia, another infant. Not the about it. Yora Samuel Koko Anyido wano ene yete se na wakasade fa Mami Sofa Ekufu na no ya okotra fotosan aso ye wo ene Ghana fo nsem a
wo mo kafa ho ye ko ahoma no so na ye ne yenua ba ma Libya Boga akodi nkɔmɔ ne nyina ɛne sɛ MMDC sahodo no sɛdeɛ yɛ mu nyina mo anim sɛm dada no aban no de ka den hyehyɛ bi ba sɛ ɔmaka tua no hom kyekyɛmu aduonum wɔhwɛ na wate so aboa sɛbɛyɛ a ɛnema baako mmienu mmiɛnsa bi bɛtumi akɔ so yie ɛno na yɛpɛ sɛ yɛte saa nkɔmɔ no ase yie pa ne nyɛ ne nteɛ sɛ saa mpanifo yi ɛsu kyerɛ sɛ aban no wei deɛ watrapɔ sɛdeɛ ɔham kyekyɛmu aduonum no ɔmate ama naboro so sabasa na obia ɛsu adugu ne yamu yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ kakra na yɛhwɛ sɛdeɛ emu asɛm ankasa esi ɛteɛ Boga awurade asomdwe nka wo Boga awurade asomdwe nka wo Boga na apɔm te sɛn awurade adom na so so ɛ yɛme adom Boga ɛnyɛ ne nteɛ sɛ yɛnuanom su paa kyerɛ sɛ aban no baabi a wɔno a muduru yɛ no ɛnyɛ saa na aban no aduru hɔ no aban no akɔ aboro so saa wɔdawroma emu asɛm ne sɛn yo Kobra yɛkyɛ ne sɛ sɛ wobɛka sɛ ne nso a ɛyɛ mampani na nadoda nkɔ akufo-addo ɛdi nkonim 2020 elections a ɔmo ɛyɛ ɔmo budget de kɔtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no anim a ɛgye ɔmo bɔɔbu ho ne adeade baako a na ɛdi budget no mu ntintiman paa yɛ sɛ ɛnam ahoyɛhia ɔman no kɔm ne ahokyɛ ne adeade nti no wahyɛ ne appointees obi bia ɔwɔ n'abaa mu biara sɛ n'akatua sɛ ɔyɛ ano sɛ ɔbɛte aseɛ sɛ ɔnte aseɛ no omo ete so be 30% ya eno no enema so be hwehwan ama ahote no ya na yetimi ekrekre mu saa na edidimu a na afi susu etwa mu budget a so afọ wisi kase no ntoche so de kwoto mrasbigafo no animu no ode atu dwaste ye wo government appointees ni nyina no hye o maye ne se sike bi ekọ matena ye wo makatua allowances no ne saa ne ma na bi petrol mo de ma ministry ne ade no omo etete so na enumu na kwapna yede ani edi akiri kakra na yede ani kokodi akiri no yede ani kofa ye DCs ne MMDCs na omo ewe local government no meboa na ya yenkrase ne ya papa memu hu nsem etumpone no na kwapna before 2020 elections no and immediately after 2020 elections no na obi ye MC like I said municipal chief executive e Ghana na ketia na oje 14,000 Ghana cedis 14,000 Ghana cedis na just connected to ono no 114 million and no any ketia na obi MC e Ghana hase a ye de ma no emfa ho se bia wassembly ne se so se sha se de 14,000 Ghana cedis na aban e de ma wo na kwabna ye de ani kokodi akire no ene ye kwa akote se enam ahotira aba ama mamu no mampani na nadoda nkɔ akufo-addo enema ma ye de dia mo omayi ene hyehyɛ aban na aye ne sise no enye 30% na ɔmate de free government appointees no titru ni DCs ni MMDCs no wo ma aketua so na mum so ye DC ana so ye MC ni etua o ka 14,000 Ghana cedis ya mampani ase ama ya teso e de aba 5,000 Ghana cedis na kese 90 million 9,000 Ghana cedis and no mate edi every DC and MC bia ketua so a they say aketua ye de ema DC bia and MC bia 5,000 Ghana cedis and akane no na yenim se eja omo fuel allowance ne ade na nke ye bembem makesi na enya senketua they say some people men sem chef ye dia so toto from ehwehwe mu no yentete ene se ye MMDCs no omo Prado and I say Munizan petrol white fefe no modida de demo no my HS caneno maybe a bear 5,000 Ghana cedis and I say be a 6,000 Ghana cedis near the almost of petrol in new market no they say a swati at the about 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis ya and no any demo wunum na kabnadia akwa me dey stop here say if we step man pedin na do danko akufa the etu sa na mo we no I must say DC is good on one. Omo ekwa adwuma no mo yam hyehyɛ wonum. If the DC you know, okwa adwuma a awo tinechi, awo no mo tinechi no, emu be 90% make an say obepe kakra e dia kwakutua the school fees obepe kakra na yera wo ne ba yare obepe kakra nti sa de no. Esa say DC is ntimi mpam sa nkrofo no a omo eba office no, I must say omo okwa adwuma na adane ayam hyehyɛ e dia mo pa ewo mo adwuma kum to come na say man pani na do danko akufo-addo ka say na appointees what to market ya so
30% no yɛntete ɛkyerɛ sɛ ankorɛ 30%, baabi wɔ hɔ nom a wate so 70%, baabi wɔ hɔ a wate so 60% a sɛ yɛde DCs no ɛyɛ case study a wɔn no wɔn akatua na yɛ 14,000 Ghana cedis te sɛ mampani ate so ɛde aba 5,000 Ghana cedis. Boga me unim ade ba akɔyɛ me ya paa wɔ ha sisi yi yɛn kwakorafoɔ yi a wɔn ne aban ɛkyerɛ aka so yi nkɔmɔ a ɔman sa na he no ɔbɛka yɛ no ɛba yɛ asam na sesa wɔne mpanifoɔ ahyia MMD sisa ka kyerɛ wɔn sɛ yɛbɛte akatua no sɛ yi ɛba yɛ no asam na sesa te sɛ paa no aban wotie mu paa die nti na asa asɛm bi a asɛ bɛkɔ bia no asɛm na sɛ ɛhɛ dan sisi so ɔba ɛnɛ no ɔbɛka asɛm foforɔ sɛ sia na yɛ nuanom susun nti ba ne sɛ no a anaasɛ wɔnyɛ ne nteɛ sɛ bi a MMD sisire bi mma adwuma ntɛm nti da bi a wɔyɛ saa yi kwabna wo sɛ me deɛ mɛfa ne sɛ situation na Ghana wɔ mu no ɛna ebi amampani atena yɛ ne atena yɛ hwɛ sikasa no na ntotoɛ so no ɛnka ɛmi yɛnhu ne yie ebi sɛ onipa ne yɛ DC anaasɛ ɔyɛ MCE na ɔne n'atena te aka sɛ ahokyerɛ abɛnti no wakatua mɛnte so 30%. Na sɛ adeɛ bɛkyerɛ wɔbɛkɔ no na akatua no yɛate so bɛyɛ 70% a akatua onim sɛ bosome biara wɔgye 14,000 Ghana cedis no na ɛso apɛ abɛyɛ 5,000 Ghana cedis a ne kɛ sɛ biribi wɔ hɔ ebi ahokyerɛ no ɛyɛ so ɛyi ɛwɔ soro ma ebi a ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛka ne yie ama yɛhu nti deɛ ɛbɛyɛ ne saa sɛ saa wei no a basa so a na gyidie no akɔyɛ biribi kakra ɛno ana na mepɛ sɛ metee nnua bɛma Libia Boga na yɛ ɔbɔ ama ana yɛte ne nkɛn ɛna no dwoada wɔ subrantam tɔe nam so madwira sɛ kyerɛ dom ase ne Anglican SHS wɔwɔ baabi nkɔdaa didie dan ne wɔ no edwiri gu ikɔwi aseɛ enipa maako aduonu mabuni no wɔnom ho kaayɛ Director General said Jawa ne de asoaw of education Dr. Eric Nkansa wakɔ akɔpie mu hɔ akɔ akɔwɛ ne ma ɛsɛ na ne akɔda baako wanya mfihyia du nwɔtwe ne na akora africhi me akɔɛ no opre han wɔno so wakɔ ya wakɔhwɛ no na no na doctor ekyerɛ mu sɛ ahumasuo asoafo doctor sɛ wadu twumkura ahyɛ contractor sɛ ne anim no an wɔmrɛ no wɔmra mesi dan ne wɔ no kama ɛmfa ma wonum bɛyɛ na wɔtwe mu ni nyinaa yɛ ante asɛmpa deɛ ɛte ya ne sɛ Adwiraman secondary school ɛdan a yɛgyina ho yi abu agu mu ama schoolfoɔ nkwadaa bebree aprepra ama ebi koraa ɛda ayaresabea sɛ yɛte ho asɛm wɔ nkran no mpanimfoɔ a wɔn nkran nyinaa obiara ni hɔ a na ɛyɛ n'anigyeɛ ɛsiane sɛ enwomasua ɛyade a ehia aban paa ene yɛn a yɛwɔ Ghana Education Service a yɛhwɛ enwomasua so ɛyade a nyinaa yɛ nibre so nti yɛte ne saa na akɔyɛ asɛm a asefem me minister ya Dr. ya sɛ yɛde twum onyaayɛ ananko no a ɛbɛba no aba bɛhwɛ wantimi ama no yɛ ne sɛ ne mentumi ka na memra na memehwɛ sɛneɛ dwumadie no akosie sɛ nkwadaa praeɛ sɛ ɔmo ho atɔ wɔn ɛne yɛyi ɔmo aba ɛne nneɛma a ɛsɛ yɛmɛhwɛ the extent of damage nyame adom yɛbaa mmɔfra praeɛ nyinaa nso sɛ aka baako pɛ ɛna ɛwɔ hospital sɛ wɔn aka nyinaa no ɔmotumi afiri mu a ɛyɛ yɛni so yɛde Awurade ase for it na yɛhunu sɛ no na sɛ animanimu yɛ a ɔso yɛgyina so na yɛpɛ ɛdan bi si hɔ ma mmɔfra yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya baabi atena didi because wohwɛ a kitchen no dining hall and a store nyinaa were heavily impacted. Na we ya nso wada enoko berma osere de ya otoso mienu adwirahene so potoso na hwa na papa yi wono ay director of protocol enso de mama pani abede chata and board Dr. Eric Nkansa abaso so wono aba behwe sanse since believing na waba be na ekoso nyina no kora no asem ne ba ye pe eno board Dr. Alhaji Mamadou Baumiyamane oh happen katache share say get fan mon come we na befo kwan so watramodin dining hall munsibi enfama adehye to wan Dr. Eric Nkansa de onum se dwuma no asi tu ye na yehu ye mpanyimfo ba ye nsraba mu esaya na ya rechichire kese pa ko director general tuka free crime na Adwiraman senior secondary school ye beda ye wurase papa achichire de eye esaya no yeso ama ye wura achichire ama ye wo se ono so wodwene ye nyam mpanyimfo ni nyina na ye ne sa bi wo a obesoma
a telephone frɛ region director kɔ adwira na kɔhwɛ deɛ si na fa menchi akɔmɔ mo oni adagye mpo a wode beduru ha kwa kra aba anadwi adwira ne ade ayɛ fɛ abroso na dawase Ghana so dawase pa na mmoa kakra em sɛ wa emede sɛ wa wura school hɔ that fund for project bi o ma yɛ o ntimi nwie da dormitory bi ankwala ne kum awerɛ ho sad ayi dining hall because na yɛ di ho nkɔmɔ a me kitchen mpanyinfo bi so wɔ nkra ɛkyɛ sɛ well the esino ama ani aba ho before say me ba me bo vice amane no Fred Director General or get fund e catch us immediately omo mehwe omo mesi new one and moment me say on wa kan on wa new ti wa ba ye wo de all those stamp so pan na kyerɛ no one na wa ba yi de na mesre wo hene sɔre na wo tu de na esi ba bia protocols ye adwuma mane ye nananom bia wo ma wie in school a since 2019 wo da so tifie aye din ti wa ba de before so ba come so ka bi guma so at least ma me protocol kakra na Monday me de family so ba na atete no doso bi kura tete bia na se ba na na msimonya botre abambe aban no wa na wote me sabe nkubu so no ya me na de wa ba ti we de eye me de me je veterinary cancer na mama akwa ba biom na kire o sa ha ye ukru take home ne adura na me saka wo se ansa ha ye second home what na office it's a project bi ba bia ese fata beba Ghana ni nyina na mo table so di kai ka wukro madura sana wako wan kasa wukro ma ma me wo so wuni anete wada roma we ye perima osahwede ya wo ye adwuraman no wo ka kire Dr. Eric Cancer Director General edima masua so ese ne nananom won masua de awie ese e form mo ko kire de titi nuase to edi odi gya no wo de soa no wo me mfa nkwada no Ewia pram to breka se na eguso ya de ma no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye kɔ ahoma no so ene ahomachi wani a wonam sofulai kwantempo no so de emu homani so ade pa na akwanhia bi esi ewo honom na ebra akwanhia no si aka ho bi ma kyese na ade hye no ka ho nsem bebre e de asem na omoka ekoba ne sen ye nua ba ma na ya wamankwa na na ewo ho nana awurade asomdwe nka ho enka ho so na apomote sen oba dada o ma wo ya na mpache na so e nyame adom nana boye nkomo ne sofulai de na course aye no kra abia na abo no nsia pa otima edu enum e wo sofulai car e free achia se wansamre e wo atwoma wo bieja south e free hono mo e ba e bedu sofulai no e bedu sofulai na driver ni a wo kan e hyen no e fairly break car no 207 na registration number AS 2114X fracha so wansamre eba so eniema aye body ne manchi ene petines for oba na ofedi break no ohu de wanye nti wodi mika gigigigis the ball trotro rovers and ase trotro car mienu a elodu e wo sofula e de abakromu na me adom enipa bi enwu na supra kakra ene baaye nti yakoso ne petines for na mote sa 207 kan mo edin komo amo mo kyerɛ sɛ baabi mo firi ba na kwa wa na mo mo ahunu saa kwanhyia ne so mbedu kumase a edi sɛ yɛ kakra ba na saa kwanhyia ba mo de nyame sɛ obia entra nti ko so na mo gyina ho so di nkomo enso mo ka ne sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ asefin kɛse na asi wɔ hɔ no mo esan sɛ drivers for na mo elodi from person sofula edi ko from no so mo ka so mo nyina yie sɛ na bɛyɛ a mo betuma lodu a mo mpene saa so na police for na city guide mo so emmoa emma mo lodu o no mo so entini ema ne enkoyi nti ko so no mo di nkomo ema mo kire mo se asodie kese a eye ohawa mo tete ana so mo famu e wo so fly ho no mo nti nyame adom nyade obi try na so bibia timi e ko so kuboko so fly no ehe fa pot ye nim se wo free baabi a me wo ya me kasa so ame na o ko so fly a ye wo baabi a wo fa e na wo free tano so ne mpota mu so ba ye wo baabi a wo fa ehe ne fa pot se be ya mo tie ya wie ne behunu baabi pot ya ye ka ho asem no. Okay, so free ebua kwa kokrumu a na wudru kwada so wusane abaso fly no your baby or chef filling station go your friend on Boshe filling station and say ONJ filling station. Ohono na according to driver no was say officially break wo ye se ko be control na mom wo ye gini sem wo de ko ball cars ni no a omuse mo so loadu e de akokrumu ho. Ti enho adansidie ni bi na ye hwe no Facebook live no so board ne enema adwidi agu ka no de na eso board de registration number ne ye AS 2212 na
Yes, in Pacha, no one may a chance to one family ever come and see a baby Quenciano. And Tika, we are low do body and the Emerson and any pass at him. Papa, Nakana Boma, and it's over Kana, picture number the mama, new videos now. And then no man who can do or so all of my society, society, abortion, and with move the cano, and your man a woman, not an ordinary, that doors of Papa. Na se ba bia wo che de eye kwan finfini pe sei pa o kwan finfini pe pa ana sa asem no esi e fulfillment no kwa be gina e ma ne ka apart from that toto cars mi no e sa pem sprinter car ba ko so ane de nyame adom obi ho anka na de e ho no mu lodu wo ho ana e ho no mu ye bia toto drivers for no gina lodu o mo free bua kwa o mo free Ushumase any the other side na muba hono mugina elodu and kwa samre se me hu say e adea ye how kese e wo so fly SMP for mo hwe no mo ka e san se drivers for no mo hono mo o mugina ba bi o mo pe no mo lodu e ba sa no so a emwa emma akọ ne aba no so enkoyie and then ha dwe emma za ka yi timi de ko bot drivers me no to a emma za kwanhia ne baaye no asem ho so de bia mpani fo so gina ho no mo direct cars ye se obi anyina ho police for her city guide mu free kwada so municipal ho no mo ye adwuma na mom adwuma no enko se ne se efata se ebeboa ama so fula ko ne abedi ne so akoye ye da se papa ye nua be ma na yawo amankwa ana ye tene nkan ye free na yawo amankwa mu free so fulai na ya ko bantama abato mpesua so adehye wo kokoso asubontin broni krom na wo mo tiam se ene akronfa renfo hunti etese de ye wo hyena ato wo no so bo no nsia na obi awuradem wo pa ho asempie na akwache na wo bade ya wo beba na ja Rastafari fo ejine ntwo no ni twaye so ene ye bobo wo no ma no adehye ya twimu a ye memei and I'm so mutiam every IGP ni o ma process adwuma ko se wo momrai na se di ja Rastafari e kwaso e wo sam ro no so no shimua adihye ne ba wa bedu ana twetwe nkoma a wo muchiam se na anu ada ma me ba kokora pie ya wo ba wo ma ka che se ma me wei yara go job on tizare ni ntwuma o yara be so e no se o e ma me mei nyasam ketwa wama share praso mo manitu enu nti prosiform na ya musu munya botanya obi onu wi na ya kromfo srem ada and there's a light bi no mo vadi asem no ye tie said o mu kire mu e hano uputra gas ku obarudo abokese na babo ni group ansa na kokoso no de aka nyina beguo na hano problem o ha pa ne se akromfo no hai papa to moya ma heli ha kra no ya se pese volunteer no ene onabo assembly ma ya kasa de kasa no ya se nyina boys ni kan humum intimate volunteer na se de be ya maha no akromfo no brase me ba che wada o meta akoso pa na de tie ni se ana nkasa no no kuru nyame nim de o ka ana se tu so yo kromfo a yemfa nchewo anya mi se mi kan nya so mu se twom so yo kromfo a yemfa nchewo nti na nsentemu obi ya chibisa enu ya chi ne ye ya ne o manfa nche no nti ama isi no o mo aka bo mu se perspective volunteer no se de be ama ese man kura no so ba bi kura sori se okudwuma no pa be 5 okura na ya asem buntimi mpie ti boys ne taatai wa tamne de o mo fa yimra asipa ba se be 4 years ni enye efie bi wa akura no o mo ko te sister no woni ti ade chinya na sister ni 2 ye de chinya na sister ni 2 ye mo ade o mo wa ese peso boy pa na tambia no na o mo patu anopa anwumre na o mo boy enti better kwa say ebe de ebe boy na anwumre kwa na adwono 9 to 10 mo no mo ba na mo ko ene ebe boy pa yo ya mama ni ya papa ni mo akokoso asubontin broni krom ya ni nyina o bantsema bato mpesua so no mu kirem se me mai etuo mani pa won tem oja hwemu yo Yenuanom Sompa 98.9 ebo apro kakra ewo sunwane ene ne mpota mu hwe ne ma ekoso sebe ya eja ahyankafo dwumadi nsoso no sign na isi kwori ade a na omato yenkra se we no eye angli floating drivers next se kan ne yekoto aba na kra se we ye floating voter omo so se bi wo ho sa we ahyankafo omo asem nie omo tre se hwe omo kan plane nyese bi a plane fa ewi ase de wo no ho obi ntimi nya obi bibira obi anya obi a bibia wo free se de yekeka kọ no ano odin
sunyane municipal mpanifo e de tax force e tata wo mo tre se ka no start ye kura wo move ka na yes ya chew wo bo break yes ya chew wo ma wiper yes ya chew wo ba ben yes ya chew tre se e ha dwe papa ne wo mo ke ka wo mo kire mpanifo a wo le tawaso ne tensam sa task force we no kran pa na se enye we ni de edi kan a aba de nti a ama ade na ye dendene kakra na enye we ni a edi kan a aba ebi adi kan aba ama o ma chichi ye me se o mo cheme de me court bi ama mi gina adaka mu sa 1 month 2 weeks na mi gina adaka mu nya kamafo ewi a chire no judge ebo me ka enti enam sa ya so no e ma hokra no mi ko bisa judge question say na dawro ma wo say mi free me ye passenger na mi free rest ba magazine na mi do server house mi gina server house na mi nya car wa server house a me mfa nko magazine anasa me nsa ma chinko station enko faka baby kura ekuo we ne free buy no we de ye be kwa akopɛ akire da be me nka brekunfu asɛm a ese ye gina ye townfo ti ma me nka town asɛm nti ye pɛ baby a dwumadie we no empompon so ne free buy ye bia ye kokoko duru hɔ a yo hyehyɛ ye no be kyerɛ ye mu ama ya te ase sɛ ye brekunfu de anasa mo amobɔ town no de na yate ase enti gina ha no anya demonstration ye ana anya se ye boa ye ho se ye dabi ye pese ye hia na nka no da no wo mo a wo mo chichi wo mo no na nka wo mo de wo manu die esem aba ama ye ho se ampa wo mo chichi wo mo go ke se wo mo chewo je wo kakra wo so wo mo chewo de ana mo nka me ho ne ye nkɔ ne ye nko ba bi a dwumadie no pompon so free ne ye fa ye ade srede enkonkoto opanyin nanim ye so obeboa ye ana enti ye kɔ ye gina ha se a anya demonstration anya ya kira ne ye nyi tumi bia mfiri obi ase ye kire ye nim se ye nana no mas ye ntimi mfa ye pe enko ye kire enti gina ha de gina ha se ye anka ye boa edom na no na ye boa no ye nim dada enuanom ya na eja towufo kakra wum enu nti na ama ha na be yobe nti esre mada maba ha enya se ase mada je wei ye nuanom asenkafo no bi ya omani abre na wotisi monten so ewo STU runabout one more yes kwana de omagede aboso nti uba Facebook live no so a mo se de no omani si abre yie pa na sunyane divisional police commander ACP Dela Danzi wono so ne ye nuanom 98.9 edin komo de asem wei ema wo mo. Demonstration that means that there is a room for solution to be done to this problem. And our medical culture must say, driver union, where to load, where to park, and all that is no. It is done by the municipal assembly. Yeah, police for there, you manage the system. And what we want you people to do now is that we want you guys to take off the vehicles from the road. We get your leadership and representatives. Then we can meet the chief executive. Then we take a solution from that perspective. Ni ahwese akwambe no aya minimu jina asese no minimu hihye ya omaya mamu taxi drivers ametimi akoka hu bibia abetimi ayeyi anti bet mintimi jina nkran ni mu entutu nkran ni anti aba pese aba mu be yi cars ni nya afi kwan no so na traffic na flow then immediately we can get your leadership and move to the assembly and then we deliberate over this matter. The TSC and Ebra ACP Dela Janzi Ekasa Ewie no empanifo no ene assembly empanifo no Asia na drivers na park won cars no ewo assembly nanim ho kire se kopem se empanifo ne assembly empanifo no be dim koma wie ne hunu de etuamu no enya de se ometu om car na akoya adwumante ye nsamo a ye hye bobo sa nwumre no nsia brem no e bia sabre no na waye meeting na wie de be firi mu baba ya no ye de bebre mu afi etwa mu odi o mani NTB da wamaga na fi so wati ana nkanuro kwa ame nkroma regional simpie so pamo kwasi broni wetenti so nkon krom jefa ahudie ma yen yakwada so de ya ka bi eso to amfom akwadwire agukura piete so makromu nyina da bo krofo nchansi nkuraba ne nkete entowuro ene moro ba ne ma se ye de na mu awufo eche kura beti esu obi nwato na ofietim ye kocho obi na hoji otim obi ye tubu ato ne yemu otim kire se ne ma ekọ so de da chinchiri ma beka se Ghana musu mahia nkwanhia na na yanka bi hiem owura dai wa kwashi wono so wedi akotene ewo wono committee no ya te no ya wababa wura ye na numa de kro ya wode nam miwura ma he
Major Suminiaba. Apiete boko. Yanko Pondo me hoyapa. Ayafo ho ato. Enyo bia na ne ho ato na be Sydney se meka nipa aduonu miensa na omoda so wo ahohiahia me beka so mo ye injury list so. Yo, awia yi. Boko asemisi ye media fo e wo Ghana aye o mafamu de na Terra one so mo bae no mo be so. In fact mo so mu ye ema ye nyina ya pema bedu sabre. Nti se medu Kumase a na wo se me ba na me hyeda be da mase soronko. Se adwuma ma ye de aboa ye no ye ni so. Na mamontenda monkoso nye apart from appear to the aye ken kra no in nation building mo pay mu dues do se munya 1 year mpo nti me bae be da mase na masre mo se adwuma da so wo ho because it will be no more up till now muntimi nante last week ya mi nu ba comfort notch this week ba ko beba me na okasa ba ko theater watakwa ono ne yefunu mu pae nti why surgery 3 times oba bema 19 years why surgery 3 times ba wo hwa na asaka no me na okasa wo so ya another surgery watakwa ba ko wo kofodu a omoko yi dade free ne honam 1 year ni dade da so hihye nkrofo honam ye wo bi wo hwa nipa ba ko pe no ne dompe buye dade hye ne honam nani onhu ade bepem ne disaster corona inti sawoti akire na ye kan be ye so 1 year de ne ma ye but still na no ne manda yesa inti se me ba ha me beda amase na maka mo se monkoso a emoayen na aboa ne ye nchi ne nwie yo yenhwe se de enema yi akosi akoyi sabre ye bi muda so wa hohia mu yi sen na nipa no won mu kopu wo masitene mu adidie mu akwani abadie mu ya hyeda yi futuo bi ato ama mo yede bu asafoi ana sesen woni pakro na ba kwa twa wodi krocha na wa ne nam na ade pedi obedie sabe obi beboa mo agya ona ye ntese de wa no question enti appear to disaster relief committee no you try ya fam de most especially with their donations and grow for the buy yetimi manage ya bepem ne eno one ye chema omo nkakra but no kra ne se emo efesen kra ne ska nche oboto manye de enti ema eho asem ka ye de nkakra imagine so obi a 1 year ni onante ye na ye bi school ye ya ye koba ye adwuma kra ye se school sem na ho aye de na the other form team nti niema de nheda anye okay sa but kakra bia relief committee no so ya ho de ntumi no ye at the support between last week and this week in medical bills inquire about 15,000 and yes no we continue to bear those costs nti easy na wo afra piete ho me fi bogoso na me ye wo de ade ni si na ni kuro no me say de why fresh ye bi anka e bi aye fresh chair sa ene say ne mu didi peche ni nyina mu at times enye didie nko yes but no kran say me akra me drive 1 minute earlier na me kotom oh yes ade ni see no be frame me say accident si e me ja toka munti no yam free fire service nti me ye call ni we and I'm starting say me drive it towards the scene in about 500 meters an explosion is here say by a direction crank me akra bia me yes nti well nyame na edi mu ho afofi say yanhwe emudan no a o musia no so aduru sen stage no medasi a dino e were various levels na ebi wo ho a omo the roofing members kra guso a enche ombe boso ye will be so wo ho a e wo footing level the substructure level ebi e wo window ene de ekeka ho so ubisa a dino percentage wise no Meka said by now it should be at 40% per the last site meeting that we had. Yes. Ghana, I just said there be a BBC and San Yesuan Wadi. A day I di between we a cofa, so you need the bremwe. As we see, that's to be between. No, my young say, ya, say BB Bonnie BC between Yama Bambo, a bank for how be ma. She share the Omaye. Who said Nancy Trema.
escort pickups baako di animu baako di achiri kakra first nentisa na de nentisa and one say baba particular one I ka ho asami kura na omo na ss na ebi ka ho but obia ohu ade ni bia ni ho a otumi pinpoint yes na ti ana say na ti nti time a we nsi ye no de na ye ne ma said ye ne bia but sisi ade nyankopon adom omayen hye no na maka yen so said ye hu ne ma enye sa ye be yen hye wo wiase nyina still atorenchem sia ebe haye se niema bi sei no se so mu di twam a nipa na okrom wo no san no mu hunu no edi hu bi abrewom. Oh, for sure. Beginning numpo unsade ni see ye na chi no fire service na ambulance ni adenti sisi na like it, from bare 2 months no motor siren na ema isu I am shishie eba at a point especially when you refer will be from Takwa abakom for anoche no motor siren no be add in security because at the point na motor siren pe na ewu asem but sisi ade I think pressure na conform kakra you only say yeah adwuma mpo ye say honye de nti you can imagine me ma usima bia wo betimi akachire bi se moa no muguso amoji nti betimi abe momoa no correct ni ahoma bi ho ade betum so adaroma moa na de ehia pa reason back ni mofra o mko school ye bi school yi e bi hia notebooks e bi hia beginners no books no sa A1 A2 ne drawing book ni krenyo so no ne pencil sa ne ma no yankopon dom donations ankrofo ye no na ebi wo ho nti e ma mo bi ba notebooks ene sa nketo ane de no ebi ni ho no na ebi ni ho nti e wo se committee pe kwan na ye to eno bi ye nyantoye because ahode no wo form at the same time I exercise books no na nkrofo e ko hospital me no ka say 14th obi ko dua ya nkwanta ne nyina e yesikasem nti ye be koso asre se omunkoso en support ye nyankopon ya adom ochina Goil Ghana Western region omo ba ne ya be Divals Day no eni jai mubeye God ye mubeye ye bompire sa but me manen so ho sa obi o bibia obi obetimi de aboa bia omeboa onye se wo de omo film no ba akokora na so be fa ne ma ahwe omo kakra omo film no ba ako na so me fa ne ma no ma hwe omo de just a parent bi o ha omo nyina ewu ba ako ne ba me na ewu papa na ewu no but bia na papa no bia na maame no nkora no wo ho Okay. Sa support ni nyina ye beje. Yo. Nti me wa hai Terra One for se mo kasa obi a ye mamo family bisa na mo support ne kakra. Na me bekire. Ekru bi di. Sa fe no abekenti. Empani photo fia kwa. We better krata so. No ni o man no na o makaje gum why. Ai na bibia e kama. Mi wasaki kwashi nyame nhira o. Ene wadaje enso de mpa bo beta akiri na ye de kakra bi bitimi aye no ye de aboade hyewo apiete wo konso a yehu amfa nko amen dai wa kwashi wodi tinti mai pa apiete ya edani butu ye committee ya yate no ye wura yi oka ho bi ya wo mo boa se ade hye no so komu be ha wo mo no na ni e betwetwe nkomo ye twe hu tew aba ye beto aso Ghana Fue! Yay! Fido Assisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Ene insihu kakra bipe. Entifa wu Android phone. Na install Fido app every Google Play Store. Sisia. Anal dial *711*999 hash. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansi ya maubesia. Ekwena befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities.
Sesia Ghana had it, open internet papa, a smooth, a fast, Bemoya dia bia with Speedia, a Cloud Ghana internet, and phone baby our share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet nituma, said demoeni. Entertainko, nani speed nenso dear, woo ne saso da. Say jumem, if ye, anabe bia here internet bia dear, and no ane Cloud Ghana internet. Sa Santa Memu Hankwana wadia, Winnie how cra. Cloud Ghana and Kwana Ghana ha, or providing internet connectivity, and chichini munchi chensi, a dem say smooth, diaudi ebia, a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service and Kwana, and you hamo, and phone baby awo. Cloud Ghana, a chow tuma, so demo any speed nedia, as soon as so, as subimba Ghana had da. Simple, when you how beer, you provided 24-hour support. Demau, Yamrantiano, Wofreya, near Drew Hodada, or how beer Sanya Tibia, your son know the amount. What to me are cost the internet net did you media beer would be Ope a chakwaya, top high, opposite Love FM, Yenequama Rural Bank, never dime bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933. Ube to me was sending a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa, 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 Sompa. Yada wasiama wakwa ba wiai ye konsem from na ansana no me kan for dem a wo se wukura phone na ba bia from say Google Play Store no kɔ hɔ no a no download Fido app ni bi eno anu nya download one app no pe Fido aba ya wodwene ho sika na abedwa no ya ka ho asɛm a kyerɛ wodada sɛ Fido ɔbaaye no ɔha ne amane bi enam wo sika sɛm no wo yi de afiri hɔ eno ansa wo boss star 711 star star 711 star no abo 9 miensa no abo ash eno anu no yebebusa obi ayi ano cloud internet de bia me ka kyerɛ sɛ wo pɛ internet ya betimi de ho ato so ya wani mu ngu ase ɛwɔ wadwuma mu efi a wotim ba bia offices ahodo ya wo na wo pɛ internet ɛde ye wadwuma de ɛyɛ cloud internet. They are the fastest internet in the world. Challenge bia ni hu ya kyerɛ sɛ wo bia gitum sɛ cloud internet de top high higher wani ye nuanom Love FM ana di enhwanimu ba bia wo hye bia from wo de internet na okwa afuo mu mpo ebisa wo hye adakamara mu kwa na wo se yemfa internet mla hɔ a ye be ne saa de amount from sesia 0244 601 933 0244 601 933 Aperitivo no makachira wo se wo wa wani gi ball ho pa no ukwa Italian Serie A no mu a wotumo se ball na ye ball no ahoɔdene pa ene yedi si akan e Italian Serie A no efi se e aperitivo a ene ya ka kire wo se yedi bia ba aperitivo no ba ye no yedi miso drink ena afi so no 5G aka ho sa wo ba Sompa FM e dan mu ha se ya sa drink si amaboso yi ubenya bi ahoɔden kyɛ sɛ ma ahoɔden ankasa enso to se de manfo frabo sa biti gidi ya da jeni posokora brasesia na betu bi koton sa opa mizo 5G anasa aperitivo fresesia 0245 73 4952 0243 38 52 71 Mr. Yari bi ajejewa eyeta no so apatrapa new site ho ma me abase yan kan tell say sabre yi watena se ya wone ne dom atena se de ehunhum ye kɔ no hunhum de ye ni so ye kɔ na ni so ne mo wo kɔ a eya ne wo ba no na be ma no nkɔ opɛ kura fa nkɔda no ka ho nti Yari bi kura na ebi ebetimi afiri ma me ne papa no so na akɔto akɔda no a ye di ka si ano kura ebra ema bium uduru hɔ anso ye bompa ye de ye ho hyɛ Awurade Nyankopɔn nsa na Awurade akasa kyerɛ yen de ye haban ye te haban no bra no yahini ye kɔ no sa pepepepepe efiri na sikosi opampam eya be herbal clinic tano so apatrapa new site ho a 0243 34 5392 0243 34 5392 na wajoso Dimpa National Health Clinic for na every abusuafo wase wasa ben peptic gastric and acid wase biada so efre fufu and acid tuntum wo tuno ede na ma ayam kropa eku wo bo hyehyew wachi yo ya uti pao kokete so awo na wudidi entimi nyam ye enti de bia na ma wo budwan sa ya de we nyina ye danwa ye atwam
Bomodie, so de bekwa kodan won mo se de chem so. Aka ne health insurance den in second floor. Wa. Frɛ wɔn 0245 118 434 and 0246 744 744. You are so senior high school. Yeah, ama matter education for ena wonom ediating team ho. Wajin kwada foforo general asiwom business ka ho home ekonso agric science general science na wose we na admission fee no kure ye free wo be san so ama board en so akwado no so free wo be ma course books kura so ya wo de aka ho e de na wo twen bomodin se wo de wo ho e be ko na wo ma no so atimi akosua de no ma gentete o se frɛ 0244 455 757 na also fa ubanoko na wonkoje entity Silent Night Guest House and Event Center for free aduane environment ni serene papa garden bi e wo ho from e fa ho wo mo mpa ni mu den koda hotel bi empa de ko twen wo pia wa feri say tam so ade obi aye bi woni dem wo ko abe pia wani maye obebe wo so e de empa ni china so te sa belaba e mu empa ni mu den pani mo den tie ni wo bugumu a wo bugumu a bomade se wo no dofo mo be ko Silent Night wo mo IPT Nyanchiraniasi Road Watra Police Container Noa Freeway na fire bookings 0540 942 916 Yay me mighty Ojai kwa brakase betra se meme nda nwumre na ne ensem no ntokro ne abomom no ntro ba bibiada yankwanko a shele betu shele dan kambirim dan kabam ensem no ye papem abibim ne apre wo ma ne ye die me mighty ene na kwa brakase enhia meme nda no nsia mpem kopem no nkro pepepe ye Bolivia Enterprise Future Life Smart Food Dibinaus on Tewate Ebwa papa jisheni pediano na mobega train no 23 vitamins and minerals 19 amino acid ne womu wacha se ebwa ye pa ayeti said wakwache wabruche no waba mami ai na chese wono won titri no papa te suni na mami ai bomadia so ne Bolivia for ebehia bom wapomden bejina say king crane yanko ya nimu wansan foforo mra abusuan ye yatie ene se yenua ba ma Christian atwutwa sam enenji sam kakra ya ewomu ebetimi de mam kakra ene se empanifo ye hwese obetimi atwutwa age woni a wo hye dynasty no ba bia na Christian atwutwa sam 9 floor ho no empanifo no aduru ho ya omukura fidie huntahunu a etimi kire se obi hyefom ho na enkra ye firi ho ba kire se afidie no timi a kire se ba bia Christian atwutwa sam na omo hye no enipa no bi ye wo ho no omo da so wonkwam nti empire ne ye bopa se woni e wo nkwamu no ebia na ye nua ba ma Christian atwutwa sam no ka ho ye boye ho modern bia se betima din komo bi ho sesi a ye ne nua ba ma kobije wo taki mamu na ya hwese obetimi aboye sa akwa no so a na yenko yenim kakra e won sanfoforo mu a yenko ahafomantam no mmra sesi a na ahafomantam no mu a yeduro no kasamafo ade ma police adwumako no wo ahafomantam no mu aya inspector Kwadwo Boache wona na wane yenua ba ma na Kwame Adwuma Pambo adi nkomo ene Kwadwo Mframa no nyina ka bomu adi nkomo na oye ne se hesen omode formed police unit FPU awura police adwumako no sabaya asumdwe mapa betima fa ne tampa ade efre na basabasa ye bia ntimi nkoso e wonpotam horum na samni of security a me ene wo ya sede na se ye bo ho ba na wi a na le duro na percentage wise na akoposi for akache no kwasem ni na oba ya de ni gisem bebre na ba am sa posi for so ye ni age bebre atadwe ya tede senti america se ba bia wo bobo di ye nyina enim Ghana ase bedu sa abato na se ebre bi dura se penche kakra timi si ho enti nam so ama unit kese ya friend se FPU me chere form police unit ye no ye unit ya tia omo no nye omo asebi omo ko gina kwa so check ka papers omo ko tena charge officer actually statement omo de ye mranti a sebi omo suniti se asojafo osora no kwa training wodi awia training wodi anwumere training wodi
no no da ne bush ne wura mu nko ana oye na adwuma na bibi si a da bia mu okuru mu ebo ahobabo nti no kwasemi ahafo ha nyina no yenya sectors makomako enan ya me say mpanifo de mama ensase a aji bae de o kire ne se wo koi de obehwe se animu ya kopem se March ending kon April mu abde na chese wa hyase a ekoso baabi enya nsase ne baabi te se Sankore wo hwe mu a mama ensase tam makomako adunu mu kire we kasama for the ma police adwumakuo ya ewo ahafo mantam no inspector Kwadwo Boache ana yetene nka ya brana so nti ya hwa dwencha kakra ya mode abana yemfa enwuram ye kɔ we wose ye friend of fantastic Wilberforce or say asanwe so ana wose obi a wo ye kanini bia no wo hia na ema mienu e wa kanie honhom no mu a wo ye no emu wose wonya aniswade hunu na timi aboa amane ema nyina so timi akoso ede amount ona kan say odamme adu Paul senior wose kase no de ededam pa ewo insura funds and associates say akontomra wo de ya wo de aba eno no wisdom kan kam so ma nyina ya dwuma no na mo bo no wonkoso ana mo adwuma kama no wo bom pa ye se ne ma nyina enkoyie emfama woni ya wo yare ene woni ya waka amra na se no na Japan Angela wo de aba na wo se ebu akwa makru adwafo ho na wo hweye na wasatie Master Red ewo kaso aka Hawa Afa 2024 and I will say Ghana for the kwan bia so no yeda so wogidie ewo NPP ene na nado dankwa ekufo adomu Dominic Pepra Jesus wo de aba na so dun kono fen ho na wo hwe na wasatie Felix Opon wo se bampana se kwabana kase ne sofu mame premier na wiya me chacha mo pa kase no motena sese ya na kese ba bia wu edi amamo yeda ase papa ne de ya wo de aba na o kan sen sosu Emmanuela wo de aba na na ni agye ho papa kwane ye fa so ye kenkan kase no ibobu ate wo nare behi wo so wo hwe bibia de dem loud and clear pa wono na kan se berema nana owusu wo so wo de aba na wo hwe yen wo adanse asokwa monkoso a na momu adwuma Ghana de sese no kubedi abibima nyina no na ye gina ye na so a yetimi enya dodo pa ewe kube mu na enye obi ansa no adwuma se doctor Owusu Afri Yakuto ne nsa no adwuma eno no da na se on de ne de abai Philippo Kwabri kasema timotim wo de aba na se ante magisto ho no mu a bibia ededam kama MPB de ye kwan bia so won be breaki 8 no keke waka so wo de aba wo se American House kenke House ho no mu a na Ghana for me enye mistake kura se NDC for ye se adwuro mo hu biom efi se o maban no atwam o mani so ade hu nyina atwam ne de ya wo de aba entry Paul say Astown Same Fashion Center opposite City K Service at the Dampa Zuberu Owakasoa wo say loud and clear MPP abana de kwan bia so no wabo adwuma e rechen NDC amanyoko nso mame Brenoko emphasis Brenoko Santiago Benedict Samufo Penny Kukua Veronica awon fedua na dwene nya jando wono ne betene kire ya chinchim fruma fe de maye mami ya Grace mami wata e woda numu bi ya woni Emmanuel nom Godfred nom nyina kabomu a MC aho wabo adwuma akosho so mu Elizabeth efieje wa akosho eje wa miami ura ya bo amalibi aboga wonu nyina da ene kabomu a yede kase ebremu ohini ni amma crunch others of mami premier ni na fei nana kwabna kese die waguo no